Me bia dia ne say what one nsuo de nana boko ne se bia ga do se bi enim nsuo bi sa odafo ne ma ntwai menka wo yawo na menka wo nchi nso ona na kwa me awre na ne di ade ena ofiri mu na jatom enso be di ade jatom ofiri mu ena kwa me amponsa opanyina amponsa enso me hwehwe se ke be ka senten ne no se bi ase wo kire mase ena wo hyase no so kra no se ye wo kire ase no so ensi so eye me wo fa ena ne di ade ti asempoten a nti wonnam no be pese ye be wi nana we di mesre obebre di nti ama me kasa na ya wa ensama ha me bebre me kan kosi se wo fa no mo ne nana no mo di ade nyina no ye di nana no mabosomfo na chichire kure nana no mabosomfo na abokure ho ban ama kure yetimi afa ne ntoma pa afira na manhunu de ye afedie manti kutame manti jamia akwakoba se ene de ba ne se no makofa nyame fofora be kuro yimi krora wampa sabie buru sabie nyaado mi hunu musa kwan ne bi soda me Komfo me nkomesempa sabie asma de ba ye nanka se matena nkunya nyina wa ha na mpanyisi ba akososo nkyere damfo makoya panyini so ntimi hwe so besade asem wi akọ wasema woka no eyeme na kakra sanse ebetena kunya kasi su asema ka kira me ne se de nanan ma chichiri bia no ni kwanse misane mi nsane mu bia asoso na ba ne sen ana meti kuro mu so mi nkofa nya me fufuro bia ma kuro mu so obi nsum no na empoze nya me fufuro bia ba se obi nsum no a eye nipa na pe enye me pe aha metie obi ama me na so wa ha ti nya me fufuro ben na wo ka ho asemi odafo na jase o kire me se sofo no o ma wo ha e Komfo me nim sofo bia sa anie na no mu ho na me hunu abantie bia ye so ye sofo nana abantie ni hu me no mponko mfa ni die na obu ese fata mfama eniamo ho niama abantie ni ye kire me no sabi etese wo mu na kikire kuri ni nyina ne se mimi nyame na me so emedi ni nyame echi nana ne no ane sai na amen eba ne sai na ne de ye twa poma na so ne ye tenten me Komfo ade ba ko a ya na kire ma bi wo wi ase ne se enkenya bone kwan so se obi di adanse wo ne niam a wo to ho akira afoforo na se wan kasa ukasa pade me nso so sa ne ma so sanse me yakoda buo anidie na ekekere me kuru yi me yakoda na pete masa aseso na hokwa dabi wona wahunu mimi hunu mesere na mama henkwa afọ na ba wo wa kire ni kira kwan na wa hye se mimi hia no mahimfi so odi tumi a hye ni nsem na sebi obekisem de mimi nyi wo kuru piao se de wakase ti anso fache me medase odefo waka ne sa ene moni mu ya ne yehwe na ye ma ahenkwafo no ne ye nyina ye nkopɛ ba bi a wo na ye mfa ne ka bibi kire medama no ase ene wada ma menya wo mesere kwan nyame foforo different unique God. Who is she? And where is she? Or this but who was saying what he never for? This will you must actually. Omra no make be pinchire me. One year dinner be doing the NMS. And no man and cause all your wine, Francis and Mossy. Who sorry, I'm winning. And you really move on.
kra che no so friend e bra na afi yemfa ye ntu Mate. Therefore we dey na mesre nanti. Kwa no ni me mo kwa ba ya eja therefore empanyi si pete masase na akwa na se bi anya do se bi buru ehin na afiri na ana wan se sebi utimba fo obi asase ade bo ho asafo hin na wo ye de obe kopim se mi amemeti ase kure mu hin kra ne sebi ekowie ye wura saso de mam se ni die ni kasi ni die ase na ne de wo ye se wo ye ne ko na woti na china pinche bi si ase na me ko ka kire mi wura ada na mudi moni abam wasafo ni sa therefore we dey edika meda wase na media ne kwadwumate na ebla me starte na medwuma no edin a bible mu din a menya ene Timothy na me papa ne na se wona nka sa afa nkorofo ne ma sa bible mu na atwe no go fadi no eno ne de din a edi atoma ye bofudi kasa mitio therefore me papa no opani eji panyina je elfa nya motu asama wa wokan no mimi kuro emu asama na wokan therefore no kra na meka emfa hia motu elfa nya motu se sampeni na kuro ayo biti abako se na wo so twimi dia na therefore ntisa wate me na no abi akunya meti so yi omo ne kon yi aji akunya yi ma akuri mate abakosi na therefore media kasa enti let us me bo aje mamu de he I want to aso asem na wokan enti fie wan kasa wo ma me no wan me ma me adwa bi ba no hey so what is here adwo bi ni ma bi kwan ka me hima wo na di ya wo di free mu na ebrebe na aba hurem therefore eno ne mfum so amaye eche se mesi mo ko ache me baye eni mra bebride nanso mete se akweside wo ni yakosum yewura yakosum yewura enti eba sa no na me yese ne se akweside no twemu anka wa ma be chiawo na mabo ko se wona na maba na bede nyame asem ese wo ni mama ni mama mere na da no be duru kurom na afi ase wo ye ne ma basa eno na enye no wo be duru kurom yi ensem bebrebe na metete kase tie ni pa binum enye wo de hye fa no mo wasafo yene wo betimi ayo de mo nso aye ne de therefore no pray na onim se therefore ofia make us me feel need enya ade anka ma ne mo se mo da eno na ama me kora me hu de me ye na menya ma adwene kora sa esan se tronsem na ankasa no emu nsem no obetie be wie no na ayese wasem bi na boso oba akurum ha unkasa ntia obi a da bi yo therefore unu obi anko ni obi anya ntokwa men kai da me ni obi anya ntokwa sabi menim se de osifa nipa bi wo wadwene oba akurum ne me Komfo enyanyi anu bia Komfo asem no eno ne de ababa obi eyarem na me pe se aka me bompa ya ma na nka wonya na boto eno pie mu enti opie mu no kura no eno no kura no ye nyi nsema no ayem pai bo mu asem timene na nya asem bia ye wona mani asem bia se mo na abewie hu na sanete ohene se de nya do se bi bu wo bi na akwa wie bi kura na se de mo amotwuro yi kase emfa kasa de makasa emfa ni di ma de ni di se so no bi anya nyi anu bi a me pese no bi a be nyi anu so nya me no nso ne nya me na ukofi so abofie mpanyefo amane no mo no mra amamne ne amamre kwa so simple asase kura ne betwa mo didi so kurom ni ha wo ye ni ya e wa wo dia otu daachi bia no ehini kura betima bewie wo so pese bia meti akunya so na meka menim bia meka ti mesirawo se wonu obi anya yiya no ani obi aso nya yiya no
ehunu sɛ ɔnam nyɛ obi a na pɛ wasɛm sɛ oyi bi abi tuma kwa kwa ɔde fo ne meda wase ɛkwa ne wɔne da wase pa ti kɔtoa so ɔde fo me yɛ ma adwene kura sɛ ebre sɛ mu aka mɛba na ka me no wa bɛkyɛkyerɛ nsɛ bi kakra ne no di asɛm na ane me bɛkyɛ no ɔde fo nyame asɛm ya na sɛ wo som na wode ba ayɛ na ane me bɛkyɛ ho asɛm sɛ wo nyame no ya nyankopɔn ɛno mu asɛm a wɔtwerɛ ayi Bible sɛ asɛm no waka ne kama wo bɛwie no no hu deɛ ɔde kɔba ana me ka wɔhene sɛ woanya ado mpɛ nso me ɛna me mpa ma ne bia wɔnyɛ onyame a wɔne ne nkɔ kure mu na nanom de abosom na ateteɛ ɛkyena na akɔfa nsɛm bebree de abrɛ me yɛsɛ wɔkɔfa som foforɔ aba yɛ betu adeɛ so so kunya hu na mdidie ɛkɔ na wɔne ɔdɛfo bagya to kasa mente ɛkɔ na wɔne matea ɛne medase etiabrɛ sɛ mo oh Oni me nkyɛ yɛ kura yi bɛmi anim ahome na ne me bɛkyɛ